denchirama hene na ne ho akwa ene hyem. Wow. Ayefo ye mamu nyina akwa abadum be NYANSAPO kasamfoni nso NYANSAPO na waje so de amame se yesane ne badwemba ekwan so ya betena se di munimi ye dibre na na se edwumadi no ne tintini ti a wasante abakwasam amamre ne amane futusem atetesem ene de editie na ewo se kwa abontene eme etie futie enu nti na da bia NYANSAPO ye ho nti da bia ye kan se de nananom akyekyere ne NYANSAPO aso no na ye yesane no badwemba ekwan so se mpanyi se bodam ni bopa bodam ni na isane yenko na yenya opanyin kase bi ewo ha me mpese me dutu mampamirika na mapre me ho na makoka asem bi a anhwe a bewie ne ma no ekoto ti yebeko na ye ne wonu ankasa akodi nkomo ebisa ne din ne ne dibre na afi nkomo a ye ne bebo no so no ye de no nso e de ato aso de amamo obanyin kase wadaroma me mo akwa aba NYANSAPO kasa mfonyini so Meje osu ebru me pa cho na empom ti sei na me adaroma me ho ye eni de eni ahobrase kwa so ona na mesire me bisa se hwan eni mene Adwumakaase Kese ana sensu kofo Abibirem ekunte hene efreme nana yeboa mensa piao Adwumakaase Kese nana asenso kofo Abibirem ni konti hene ena yene ni bedi enkomu nana wudi ni biem nana yeboa mensa nana yeboa meda ase pa ese kuro na yabam no ahefo mo amunim nya afi ne yebeka eye Adwumakaase Kese ho abakwasem e de akere mu unim nso a ewo NYANSAPO wa obomodin na obonkonten na ubisa na ubomu a na ohwehwe a obehu ne abiewu no akwa akohu na de opese wo kenkan na wakenkan wo na wadaroma na no ye bedi nkomo ama ye ni oba hima ba ko adi nkomo oye kontihini ewo Adwumakaase Kese kontihima ewo Adwumakaase Kese medase nana emprepre nso kontihini ewo Adwumakaase Kese ena mni di nkomo yi nana eba ne sei ena Adwumakaase Kese de ewo kontihini mienu yi ne hene ene ne heme kire yimu medase wadaroma eni ade ni mienu ade ne ye ba akopɛ yewo konti hene ene yewo ne ba panyini nti ne ba panyini ne ohima yen ye kase oba panyina kyese oba ma no mpanyimfo nyina eno no na kontire wa hene de se die tie bia no owo ne hema enti enchere bia ena na Adwumakaase Kese hene omane obia anya ntia sese yen konwasofo ni nyina eye amamuo sebe mpanyimfo kan yese aboa no wode ne ntakra na ye ne kese ntina Adwumakaase hene se obia wote akonwaso wo Adwumakaase ya no bo ba panyini na ombeboa wo na ombeboa omaame a eye na Adwumakaase Kese hema enti se utie konti hema nese kontire ne hema na wukọ afọm so a wakase ne ba panyini ohini ni hɔ a amamre ni amane kwa so konti hini na etinenam mu enti se ohima so ni hɔ a kroni hima so ni hɔ a sedi tibia no ema no panyimfo mu ani konti hima ono so na hwe akirima ohima piao medase pa enu nti na abehia mienu ewo Adwumakaase Kese enhia ye mese afei ena nanase obi ampe ne pa panyini nti afei na menso so kontihene mai me ba panyi medase na afei de enti ase na ye adwuma pa afei arefo ye nkonkomo twetwe na nkasa nso we de enwum kromo anka beka se eye aho afei ni wuramu na ye beduru Adwumakaase Kese na me ama ba happen na ache fisha be se dunu na se dunu achini ena me baaye na se de na me baaye a me behu ye na me baaye na nte sa me hu ne sa ma behu se opie ewo kuro no mu a mo mu Adwumakaase Kese no wo tra mata disa sori da no na abo anim kakra bia
ya to fasuo bi enhwehwe ena ya ade bi se kontonkona na ye mo kan circle no ana kanko ena ya tro ho Deebuo Otumfuo Osei Tutu Deebuo na asem ne twetwe yaso na munim se NYANSAPO nso de ye ba ne se ya wo ya de ye bewuram ne ebisa ne ehu ne ete eni senti asa ade ne wo na afenu ye nyina ye hu bi enu nti enene yenya krona nkasa ne tihene yenya krona nkasa tihene a yene ne bedi nkomo ne ebisa no wakyerɛ saa Otumfuo Osei Tutu Deebuo no ase ene adekora ekyere nana de ntia wona nanom ya twu yididididi ne yede wabetena hayi eye tintini tiawa ya wo se Otumfuo Deebuo anase Deebuo saa na tie wona na saa na tie ene amma ho fitaa ena esi ahwehwem na neno ade ade no ene se wo hwe ade ne esi ahwehwem ni mu a ekire sombo a ade no ehya ahwehwem ni mu no ekire sombo a esombo emasabe nana sensukofu ene na esetu opemso ya suma esombo mayen eyen kai edum kese ene de ma kuro no ene Asante man eno nti ena nana sensukofu abibio obetina akonwa asu oye ne se obeya ama ada on se kane no baaye no na wonhunu na sesi ade epese nipa ehunu se ade we eye somboma na Adwumakaase kese hene na ebiato Otumfuo enu nti kwa na ansa na mode ato ahwehwem no anti ne yade ato ahwehwem ye pese nchiremba eba na ye behunu adekro na wonu mbusa ne ye kire wo maade na ase ensi wokwa ahwehwe ni nsisi wokwa kane no ye nanan ye no omo de nete ne fa ho ye nchiremba ya ba no ye maade ne nyira nti wona wo se ye ade bi a esombo edema sabe ade kese no ye ni fine said ye be ya obi aba obi hunu na wahunu de ekwan a na Adwumakaase kese hene asenso kof obo Asante ma Asante be ya Asante enu ti na Deebuo ni so nti ya to dini nana Osei Tutu Deebuo nana Osei Tutu Deebuo Asante hene abusuafo afi mo hu mo de mo hwɛ mo screen ani mo be hu se Deebuo no ene se de asi ama ho no esi ahwehwemu no enkane akora na bobɔ obofo mo no nana te edu anwumra enkane ya no nsoso mo se eda ho no mo a eda mo screen ani a mo hwɛ na esa abakwase nana afi mi enwure mo ankasa ye de ye pemfifi mu pa so de tudwa nko a na ha adwen a ye NYANSAPO de saa na ye pɛ so de tudwa bibi wo mu a ekwa abontene na wadaroma emu Asanteman ene Adwumakaase kese a eno de ya na watwe ahye kakra de aman na emom no de wodi tudwa bia ekwa abontene a esefata na emfa wo ha bia ma no wadama na de tudwa de aman yaso etitie ye ni so ye hena e pe bibia hwe na yeti ede ene Deebuo eye ginaye a Asante kokko wie ya idu denchiraso so nkonim na enam so ma Asante ye kekira Asante ma Asante be ya Asante eno ne Deebuo no enti ahyensode enesi na asem na kasani ebra Asante se na denchirafo ne di Asante so no mo di eso ache enti bra na se etubedi akonya no hu se afi ye ankure enti o se kan ebom na kwan be so ne fe kan ebom ye ni ankasa ye nipa wo no de bia wotete yen enti sabre no na konfa no chibai na one na se etu hu anamon edo se mema mo akọ denchira na mo akọkọ na mo konso a mo bedi nkonim na sebe yemfa anutuhunu eneko basira na wasi ye sapo munsuo enti na se etu na konfa no chi
Oshia Asante. No yen say ope obi a oye de hye. No watu no ho ache. No dinaye nyankoma de. Ama Asante kokko a ye di nkonim. Enti nipa a odi ka tu no ho si ho no. Ni ye frɛ na asenso kofo. Ono ni Adwumakaase Kese hene. Sebe oya yekuni Asante hene wo fa no. Enti bra omo ye no na ede be na obeye nti ono so tu no ho che na ono de yesie nanim no so ene ye pagya ne nsa ekosoro ene ye de yawasi mu enum ne konfo no hyehyɛ aduru a na santeman edware asa no makoko arafo empanyi sika kumye gina kokuo na nkasa nu we de anya kokuo we ye Adwumakaase Kese kontine ankasa dini ya tetete wesi ya momfa mpake mfesi bebi medical ka se wote na nya nyansapo a ya no anya abotre kopim se wo beti afri ye ho na ye sane ne badwemba kwa so na ye di ama wo we Adwumakaase Kese kuro mu ne etie kuro mu na emu panyini ene edi adanse a wo kire yi mu enti efi ene nkeka bia eni ho nana da sebre na chese metiasie me ne mahwefo tiasie ya sa kukuo na obiri konfo anoche ehye dudo wom ema akofo no no omubom de dwade ehye wo mo de mo de kokon no eno ne da abo ya na da bi eni yakoy na ene se ono no ne yankomade a obeye no enti sebe esie nanim no so ye pagya ne so ka osoro ene wo hye aduro no wo kukuo no ene wo de esi ne nsaso abra ya sie na no so enti emu na ye ekon no be chaase ye no ibedware ne yakọ nyankoma de no nye ba akopɛ de etosu bi emo no so ne ye pe obi a wono so sebe ye bedwu konfa no kye se obedwu no te se abe na wato apeti na tete wo se na pete wo man mu pa ene ye ntan hu bi bato mbo ho mako enti na anchirase ne se ye dwo nipakro no ohino ye dwo no eto ne nam pete na pete be fa bi na otimi de ko danchirade a na chese okon no ibedi nkonim enti nana asenso kofo watu no ho ache ya hye dido ne ebere ne yakọ enti na ye se ade etoso miinu no eno so baso na se ye dwo nana di kopim eye dweso man hene no so yeto na yipeti ye wie ye no konfo no chia ye japade enyankoma de nani na wie atosi ye bekosa na unim setete no enye ne yi a obi ye osabi obi ye konfo a no achoro symbol de esi ne kwanta wo o ya advert o tv ye nanan wo ma meyesa konfo a wa ben no ne bene ne ya wo ye no na ma nipa ye den ehwehwe na chira kwan kɔ hɔ ayese gareni apatashi no ye momo da wuru nso ekopa na enye se wasi symbol na kyese wa ben enti nana no ye sa de ye wie ni ya to ye pe obi a ɔno nso betu no ho asi hɔ no adi sananim na ne ebedi ka tutu aka no ɔno na ye tutu aka no na owu pɛ na kyese Asante yatimi ayeden akoyanim akodi nkonim ena ma nana twinebo akodua na kumawu man hene ono nso so etu no ho kyeye na nam setete na mum se wuti abakosem wi a amantem ba amantem setete na nana no anyiye enuro ampie ye yade wo kokowam na enam so no kumawu man hene ono odi ka me atutu ka no ninti no ene se twinebo akodua na de no ho age akyerema ama Asante ma be sama dabi nipa odi ka tu no ho kyeye ene nana asenso kofo ayi sie ne nimu no so hye duro woni nsem ma nipa dware ma omtimi ko ekodi nkonim
ese na meti ase a saa eye anwade a obi konfa no chi ye saa miensen ya obubudi ni nya ke kakra de na nka kumawu de ne twato ne twato sanse na na senso kofo de bae no ansa na di kopim ye bedwo no nso se ayi abe ato apete ansa na eche kura kumawu nso eba so onye ye kosa ene ye pe obi obedi kai ni ya tutu ya kano ena medical ka che o se tete no na ye ma ye nananom nuro no no ma mpie ene na sebe obi ya edi chiregu nanim ana wasi sambol there bi enti se wo hwa Deebuo yi a eye bia miensa ene wo saa Deebuo kakra ya ye hunu hoyi ese singri room wokọ kumawu a ebi wo ena wokọ kumasi a ebi wo saa de no ena nanam de twinbu akọ ayi eye denchirama hene na me ho akwa ene hyimu wow intim jakere ne ho akwa ene hyimu ne nam se yen ne di ka etu ye ho cheye ma ekon ko di nkunim baaye no ye wie ye no Otumfuo Osei Tutu ade a odi che ne wofa so tu no ne ho cheye no ene ohene no ehun akwa nti se wo ba ha ntim jakere ne nsabonku ene hye wonderful enye nyansapo a na wan na ekosane wan na ekosane badwemba kwa so no odi amawo ade ni yakekere nyansapom ti wanyu obi a wono no nso nim nyansa ontimi nzane badwemba kwa so no odi amawo nti na bre bia me kacho se ya hwe nyansapo sanse ene ani ntine twetwe wuru obo mutirim bobre no omo nim de ena ye ne wo twetwe enkomo ewo ho no mo ema yehunie ehinta ene ne esi na ese na tintini ntiawa ya tete se bin ma ya ne binum so keka se saa de we nu no eye ye friend se na senso kofu ba bia ye sie no opagya ne nsa no eho ne yansa yen se enye no kwa bi piao nana medase ye sori so ne amoako ba bia di wa beduro na ye ne age ho pa afutuo kakra bai ena wo de be ma ne mafo na futuo kakra me de be ma ene na mafo nse yan hwehwe ye nananom akira kwan tete atempon no ma yanyira no na mpanyimfo kura sa ka asembi yese aduane kura ka wa meti no nana ene wo maami jaso no anka wachi wade nanso enne na amafo die wo mu hunu ye kura no die wo nananom mu chire kura no ayanka ankyere wo yanka ankyere wo eno de sabie mu wo mu di ye besde na ye nananom ebuo anidie kasapa ena ma nananom ka abakasom edi kire ye enti me se enchiremba se ewo mu se nne no abefo no me yabade nanso so wanye amfiri ba bi efira uhu na akoye che se wo twatie nti besre enema bu omfa ni die ni ahobrase ye man na fe nso so ye hu se Adwumakaase Kese eye kura eka Asante man kyekire ye hu enka bomu na ye hu na waade bia no wo hwe ni ya enyira na ye yi santi na men na ye bo amensa enema ba me kontire hima sadia be ya tete na nanom de ya mbeto ya metie ye no memme bi nyira na oba de wo de ka no ho a wo tete oba watete omamu ni nyina ti sane mete no kwesika asem o kan ye nti ne masimi kontire hima fie ha ensem be ya bakosem ya titisem ya ni ya bibia o bia no menso mekyerɛkyerɛ no nso akyerɛkyerɛ nkyerɛma na daachen sɛ yɛn yɛ kwa ya mfa de na medam ase bebre na na me da ase pa ene ahobrase kwa so a woni abonkomo mehwefo no metiefo nyina ema wo mu ye da ase arefo nana yeboa mensa Adwumakaase Kese kontihene ono ena yene na ahwehwe enkomo yi enti na ha ene edi mu si ni aye ne kagya bi nyame ya adom a ebere semu se bibi bebom na huhia se wo se etunsa ye de friend na se wo beje yeso beje musu ya ese no anu no midi ene abusua pani owusu aduomi me mo nyina mo ene hwa wo gene ahene wa
denti ne ebube ne bre ben se ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni mu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo aboa ntaka na mane ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the perfect ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya